Jom. ATI. Jom. ATI. Jom. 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 Ashanti hanyina broni beka yene nyina. Jom. So waka Santimaya na Asante na bonima na wo ho a kire beye Asante Ashanti ne Western Ashanti enti eye bono ahafo Asante mantem ase rawura to kam. No ne yakaza Asante me hia na kire ye nyina ye be hia ama Asante me tumi ya dwendwene ho Jom. Ya ne nyine ba be hia matumi na dwendwene nsem ho so esiti. Jom. Aisha mu so Asante me nya ma ne eno ne kakraka e wo man Asante me nya. Jom. Asante amane se inhye mu ne kese pa tumi pa kese pa no ene san hye mu isi. Aisha mu so ne de hye Asante amane ne de a che nyinara. Jom. Aisha mu so Asante amane ye de hye ya ache nyane ye de tren no. Jom. ATI. Abai wa ye Bono region, Bono East, and I have for Jom. St. Nancy Abaka sem wa ye Bono region, Bono East, and I have for ATI. Kwame Nkrumah penso. Jom. ATI. Sana we be ba Kwame Nkrumah penso no. Jom. Western Ashanti no we ye. Or the year Brown half region. And Jom. Puni Bron ahafo region. ATI. Kwame Nkrumah no one PS and broadcast. Jom. Samre no Kwame Nkrumah obi anim se no mpa ya sem mpo o kan se. ATI. Jom. Share me share no. Wa hini biara baabi owo bia and the ensesa se okosum baabi osun. Jom. Hini biara baabi o biara ensesa also okosum baabi na osum no. Jom. ATI. Abai dwuma ye se nkoso na eyinti no wo ye sa region. Jom. No ye sa aban mamuo nhye sa aban dwuma bekoso eno nti ena otie sa region. Obia no osum sikadwa bia ye te ko se ya Brown half region eno je se wosum ha wo wanya fa ho die. Jom. Biara no sikadwa nse akoti sa region mantam na eno nkyere se wanya fa ho die anase won sum sikadwa bio. Jom. ATI. Yani ayase ye tiwa ye kasa no me kai mu nyinara. Jom. Also men kan che mo ka mo titru omomo ha omo kasa no kai obiara. Jom. ATI. Jom. Ye ne mechu se chincha ye nshi obi so masum ye. Jom. Mechu ye nshi obi so omasum ye. ATI. Unya sa wo sum sikija. Jom. Ye nyira ye unya sa wo sum sikija. ATI. Anywa bedu no di doma he no charge wo government boys school. Aha no so che me wo fa kwam chitu asa no go di doma. Jom. ATI. No charge the government boys school I say. Answer no kwakwa doma he obesu ache na kwa janse na kwakwa doma. ATI. Teacher government boys. No, charge the government boys school. Jom. Ha enu so anyansa no Asa kwa. no go ye doma. Se no Jom. kwakwa doma. ATI. Enra sa be bro champion ba na ye bom de patapase ye. Ko nanu so encha hine no. Jom. Nre ya na bro champion ba ya patapa. Enso eno antwa ahiye mu. ATI. Sa tu okum doma kusima wo dwane ko wampam me na me ye. Jom. Sabe opem so okum do ma kusima o dar ko wampam ona ye. ATI. Woma wo mu dwane ko wampam no eye na ye penso. Jom. Mo mu dar ko wampam enye no enye penso. Ejidan ATI. obi be so sesa abakosime wo ho. Jom. Abakosime wo ha e bia nim se sei na asie. Oh opem so penso no. Adenti na na obi so ma pesa no. Jom. ATI. Adenti na obi pesa so sesa no. Jom. Bi ni ka sme kum do ma kusi a wo se yo ya. Jom. Ni ka se fun do ma kusi a fe na ya o ya. ATI. No kura ekun na mpa. Jom. Jom. Ekun na mpa. Wampam na mo kwata e. Jom. Pamu na de se do ma no. Wampam mu anu kwata. Afedi e ni boku. Jom. Ahanta ni de ya ye di da. Jom. ATI. Ni bobo bebrebe. Jom. Ade ni ahanta ni de ya di da. Se ni ahanta ni de ai di da ya sumi. Jom. ATI. Wow.
Obia mani refri no sa. Jump. ATM. Ma obiara refri no ho ade asie de na asi abakosam de abakosam. Jump. ATM. Na nan ma sum me nyina wo mo ha wo mu nyina no ye ne wo mu ba hihye ne nyina pepe. Jump. ATM. Buru na ti o mo sum na nan mo wa sum asia ya ha wo no ne nyina na ba hihye nyina pepe. Ewu eduma se ba ATM. ne ba kwa chichire ho. Jump. Ma se ban pa hene ona ma ne ba kwa chire ho. Biara ne wo betumi asi hene se ban pa hene amfana ma wo biara ne wo betumi. Jump. ATM. Ma o biara ne wo betuma kusi hene ho. Jump. Mo fa puno region non kwa hye chire. Jump. Mo de puno region na so cheese na so puno kwa hye chire. Bro e betwam. ATM. Puno east so me ka chire mo. Jump. East so ho so o ka ho asem. Ye ne eso a chire me no nyinara me hemfo ya mama hene ne yen. Jump. Mo yeso a chire re biara na hemfu no wo mu na ma hene ne wo mu. ATM. Gazette mo obi nya hene. Jump. Nya ma ne e mo bi nya wa hene. Gazette mo obi nya hene. Regional house on aso won ye mfa gazette kwa ye start to try ya. Ahene e de ne so so a chire me mama. Jump. ATM. Ahini ni se wafa amane kwa so no so ache sante hene na gizet ni sa kasem no de enye ne didi hene. Jump. Di pro east so obia se ono wa ye wa bibia wo hwe ye. Jump. No is so bia ho no ye wure kire on so wo hwe ye o. Enya me pen so. Jump. ATM so ababi o pen so dabi. Enya me pen so. Jump. Pen so. Wa so o be me bia me so me be ma e de me be ATM. Enye wura pen so dabi da. Ensefru na me ntimi nka. Jump. Enye ma ATM no ntimi nka. Kansa be de entertainment. Jump. ATM. Kansa be de entertainment ensefru na me ntimi. Jump. Say that tea no na mfi ewu no mu nti nsem mfata ho ne de onka. ATM. Da mo nya hene di na se mu nim nyansa mo ntombo ase ne yemfa ma ne nka ase no. ATM. Eh wa se de so be sia amane na dia amane akasa. Jump. ATM. Ajare manana mo ti start committee na abo him pesa o reconstitute bio. Jump. Na man po ATM. tumfo se men kan chiro standing committee asanteman council standing committee no o pese o san hye no. Jump. ATM. Bono East ahafo regions ni nyina ze o se you continue representative for na aho ye koso wo bono enkura wo so wo se ye pagya ye nyina me be mo ayele be pagya ye nyina me akọ. Na man po na emra ye sa standing committee no ni hye regions ni mo ele ya hye mo no bono east ahafo Ashanti region omu nyina o se enye nipa besio anan. ATM. Japan from Drobo na asase so no ote. Jump. Drobo hene oti Japokrom asase so. Na se we 1948 na me of pagya o Drobo. Drobo 1948 na kwam tutu pagya no. Jump. Oni me be there. ATM. Ni bia nkwanta nyina ne pagya mu dako. Jump. I was for pagya Japan from I was say e dey nti no an kan che. Na wo santina pagya na na so pagya Japokrom wo ti na asase so. Was the identity na yanka nchi. ATM. Kunsi happy. Eni so Jump. yani tunsi ase. E Japan from so dey tin ya pagya no. Jump. Si ase Japokrom wo ko tu no asase no so no. Identity na pagya no. And also there no. Ne no enu firi hene. Jump. Amakwata ka se puno ene ye nkonko aso. Wa na di obi ya akwa. No Jump. ka so bi ba. ATM. Ya no kwatana ka se po ye nkonko aso. Bia fo bia na akwa. Aha wo ba ye hu so ye hene ni wa ye mesho ase ma obi wo aja wa aja. ATM. Oba be ma hene. No wa wo sheku aso no se ne ma na emmo bia ya akwa. ATM. Aha wo ba ye ni yesu so me sante he me so se me hene. Aha oba sante no amu. Jame so Ma mu ye dro. o ma mo ye. Jump. E wa ase. Na wo tra wa ka se me bring obi me shima se. Na wo tra ka se de memple na mum obi emra me hye mase ne se ma hene na wo pe na emmo no. Jump. Enkura wo ho nyina wo se me pagya ye nyina. Brekum ni no ote ho. Ya wo mu ko meeting de wo aja wa aja. Enti azime kan chamo enkura wa fata so pagya wo mu nyina no. Obe pagya wo mu amom nyina so mu ayedu. Ono onka se bra ne be yakwa
o peda no ya mahene Jom. Maybe Peggy Palma and more you drop. Now, me cram and fair Yaku, I'm a sweet Peggy and more you drop. Jom. no peda o bia mana ye mahene ma ne mo aye du no what was on pinin mun pa ko na ya wa ko what be that Jom. Oh, Banda Yenya, Yasuma. no ene banda o mu nyina aha no mu so eno ko mo ne banda ha nyina aha no mu so Usame, one and Suma. Jom. enti ne fa ne Western Asante no o mu nyina na aha no mu so Toma, what ya? do ma ha no ni nyina Never but a palm of the end. so ye bia no e patapa How many young enso ehia young amayin nko aduosia enu ohia Jom. Am I in a papa somewhere? My boy, Jom. amayin akese mampone adansine bekwai kokofu omu nyinara dwabe akese ya kumawu omu nyinara Jom. Jom. ede bio omu nyinara ne tie ranjen ewa if I was here, run on our own, Baba was in your run, Mamma. Jom. na ahemfo akese ntise eti ewura nche ewa se na ni ko ba mo oso ma traba bia ode ye do ye de Jom. When you would have to honor your friend to us. Jom. na traba bi traba yom I was here, Chassis. Jom. Standing committee, Chassis, no recommendation. Mingo, Tiaka, or some Pajao. don't force standing committee na sa ehye no fufura o mbetena se no ma hwehwe mu nkurati aka mu wono a o mu fata se be pagya o mu no amuma edu no yan famna yan kampo nkire no yeah no matena ko kwa na bekum hire no mu ayedu edu e wo bunu region ho ayo duma kan bunu is susu ya teka mu nyina so obehwe ni nyina ya ya sisi na o mutu mo ayedu so ọ̀dọ́ mi rẹ̀ ná ya ewo mọ̀ yìí bí ọ̀dọ́ mi pẹ́jẹ́ mi ọkọ̀ kan bí a máa pẹ́jẹ́ mi ẹ̀kọ̀ kan. so ọbẹ̀hẹ̀ hàn di ọmọ ẹ̀yẹ ọsọ pẹ́jẹ́ ọmọ nyinaa soso ọbẹ̀ pẹ́jẹ́ ọmọ náà soso ọba yìí. na ẹ̀yẹ ìwé wíyá ní ẹ̀hún sá mpa bẹ́ẹ̀ ma bí wọ́n gánà ha sí. John. náà mi kàrí nà nánú sí ewúrẹ́ firi ẹ̀ mọ́ a sá àsàntì máa dà tí a. Nana no motumpo ase men kan kyerem no kan mo se mo refi mu ho a asanteman eda ho eti ase Jom. Wa wuti akonya so hu wo mu na so ni panim gaza se wunti ben kuma asanteman kama konya to na ko. obi biara oti akonya so ehu wo mu wontimi nkuma asanteman de wakonya to ho na ko be Jom. Wọ́n ti bí àǹfà àwọn àmọ́ àfọ̀dé àmọ́ àsàntìmọ́ sẹ́dẹ̀ ìtura kò dé ẹ̀dẹ̀ yẹ̀yẹ̀ dìá. Jom. Wọ́n ti bí àǹfà àwọn àmọ́ àfọ̀dé sẹ́dẹ̀ ẹ̀fẹ́sẹ̀ ẹ̀dùn àkáṣe ẹ̀yẹ̀ yẹ̀yẹ̀ dìá. Jom. Náà ni ẹ̀dẹ̀ jẹ́sẹ̀ wọ́n nọ àsàntìmọ́ náà ló sì kẹ̀kẹ́. Jom. wọ́n ti àǹfà àwọn àmọ́ àfọ̀dé sinu mo di kan ede ho ba afodie twimba kodua ene ho ba afodie asanso kofo ode ho ba afodie nanan bi mo ankasa mo nananom ede ho ba afodie ekosa ekoipa ze mo antimi anya sadia na wo fata sa otra konya so na so nyanto Náà yà mẹ́ aduane náà ayé ẹ̀dẹ́. nanze ya ko ye aduane sem Ẹ̀dẹ́ aduane náà yà ayé. aduane ya ye do Jom. Ẹ̀dẹ́ kòkòrò ẹ̀dẹ́ kuma àsàntìmọ́. Jom. mo akukudro pa ye de kuma asantema no yira Jom. Káwọn sọ mu wé yé. yotumfo aseme nkanche mo kai mo hwe ni ye Jom. Ẹ̀dí kò pìm ní mu nyinaa yé bi. Jom. kai mo dikọ pin nyina ye bi o musaye sumpa a me na beso na ba beto aso Jom. mrefio o tamo Yà àsàntìmọ́ wọn ní inú afra ní wọn sọ yé bi. ya sa to a oni nu afra ne wa ofenso omso mu ye bi Jom. Ifá yé bi ansa ni yẹ ba. Lọ́dẹ̀ ni yẹ de yẹ fẹ́ yẹ sọ sí ebe fẹ́ ni aka nọ fẹ́ no. ya na nanu ma ye bi aduru ye so adenti ye so ye pen so se bebe ya ka no bre no Sọ mi káyọ̀ mu sọ àsàntìmọ́ dà tí a sì na yẹn mu na wọ́n sẹ kuma sí kẹ̀kẹ́.
Zoom. sɛ santema atiase deɛ na ɛyɛ na sɛde sɛ ɔne ɔsɛ akuma sikadwa Onya sɛ bibia just otumfo ka just otumfo ka. Zoom. ɛnya sɛ bibia ti sɛ otumfo aka no Jeba ko dia wa ka wanga so ko busa sante bo tua no se nanam de mo be ma kyerema. Zoom. ko deɛ ba ya ɔsɛ nana ma pagya me nsa mede mo mbɔ afɔdeɛ ma santeman wɔn kɔ sɛ ɔkɔ busa sikadwa ansa dabi Asem da mo ma ene se wo be gyina ho aka pempa me hu se waka ntu wo ka na nokura na ho ye hia na ayɛ da. Zoom. sam no da hɔ a ɛna ɛsrɛ mo mompamu na monka nokorɛ no na ɛnna hɔ na monyae sɛ ɛkɔbusa monya saa akokoduro no ɛna wɔka kyerɛ mo Ko don dia fa ko nyanto na ko ne yɛ pɛ de obetumi akɔ ama. Zoom.